Jesus. And you make within the Alpha. Anyway, Omega. Yes. If it's a shiny, Daniel Yamia, Amen Yamino, Joko Yamia, Isaac Yamino, Ayamuna, who is a fool, every person, and you make Ayawa, we done your feature terminal, and you may have Sumobia, Yabasumokwa, Yansumobia, Yabasumokwa. Yabasumo, Isenya Bigara, what is are you by any mobia? I did say, I
Wanyumbe wasuru Yahudia. Oyine asase Yahudi onyamyo. Oyibia rati. Daviditne. Oyine. Oyine. Yaso. Cedar boyamye. Yaso. Enuti opata. Opata. Oyami pato. Opata. Yaso pato. Opata Nancy. Radina Yaso. Onyamena Ofata ye Onyamibata yo Ofata Ofata Nancy Otiasifa boye mwasi dia ni nyam ya di dema anyumna yam fani munyam ni dia koma sanu aduma ya de ma won kuto esanse ya wona sanu fata ya da wase wodene ho ya na wase se wodi kumama ye awon fo yina ka amen amen hallelujah hallelujah amen amen Minister Comfort nyame enshra na nyame enya okese sene dai nyame afa so na yafro akọ odum ahengwa na nim Ebrahim nyame akwa no atenase nyame difo atenase na nyame ebefa no so ama atiefo ene ahwefo nyina aye nhira wa wohwe ye efree YouTube wa wohwe ye free Facebook wa wohwe ye TV so ne radio so ni ebeka cho ne se enyi wa fidie no emfree ha ene ye ntena enkosi awieye na nyame ebefa na akwa so ama ne wa ye nhira. Okay, the book of 2 Chronicles chapter 20 verse 20 aya wo hene Jehoshaphat e ka kire oman ne se munye awrade ni na mase ebetim na munye ne difo nso eni na mubedi eyiye na na se ye yie die ye mpagya ye nkurumdie ye nhyira no e wo nyame enkoa ensem nyame adifo ensem enti na nyame edi tumi nyame de na hoɔden ama ne difo se enne obesuma enhyira abaye fie obesuma nkunumdi abaye fie obesuma empagya abaye fie na ebremu de ebekɔ awrade edifo enchen na yamana kɔ aba dwumagie ne so nyame difo atiefo ene ahwefo nyina etio yama akɔ aba ede ba dwumagie yi so asofo mejo so mema waburu na ene Cedar our team ne nyina na mompo motesan nyame difo nyame adom ye ho eye eda otumfo nyankopon ase na sabre dia mama memfa sa kwanya awrade dia adom ye na yemfa nchia Cedar our ahwefo ene Cedar our atiefo a ene wo tie ye e wo Sompa TV ne Sompa radio ne wana one ya som e wo Facebook ene YouTube no so ene so Ayuko FM Kumase so afaya live mo so amotie wa Ayuko FM so ye mamo nyina ajo ye nim se obibia ho ye ene de eye midweek na ene so ano be ye hye asofo obo afri edadwa da besi okuadan nioma nkoyi me ba na me bo voice note bi kra wo phone no so na onuaba bi so okodwa oton kra yento o se o de tensi ene kofi oyi ne nioma oyi sike nyina firi ba bi o de nioma besie na o won kra ben 9 se miensa se 9 sika se na o de kofi aso sa baba wa no me pesa me ka kira o se wiemu nya awrade sa kira na no kwasem se firi edadwa da besi okuada na ya nto a na no nkire se firi okena kosi ne memre da no ya nto dabi o se sania no nsia bompre no no yes o ebia efiri dwada no besi
eye eda okuada na enya wo no nsia no enya no pade no na efri ochira kose ne memene da no nyame a wiemu nya da sachira na no obe sachira wiem obe twe atofo abakrom amama abegura wadwuma mo amama abeto hallelujah amen na Facebook no so she ansa na ye be nyame asem so na so ye be bie telephone atum enti yanko eye Facebook no so na YouTube no so na wọ́n sọ ọ̀nà yẹ sọm ní ẹ̀ma wà kọ́ àbá ẹ̀ma Cedar awa dwumadie no so. Yẹ̀hwẹ́ Facebook no so a maame Eunice ẹ̀wọ̀ so Bless Dogbe ẹ̀wọ̀ so Ruth Asamoah ẹ̀wọ̀ so Anthony Opoku Amponsa ẹ̀wọ̀ so Patrick Osei Akoto ẹ̀wọ̀ so Faustina Ibrahim Evelyn Edu Nana Yaw Ejay ẹ̀wọ̀ so Reverend Emmanuel ẹ̀bẹ̀tọ̀ so amaye. Yo saa so na YouTube wọ́n so no. Josephine Ofe ewo ho sanso na Enshiraba enso ewo ho Patrick enso ho UK omo ene wo eye YouTube no eso Tony for Facebook dey no baba me to aso Facebook no so a Mary Sam ewo Facebook wo Enshiraba enso ewo ho Madison Sunday Junior enso ewo Facebook wo Bismarck Avio Abasagi Mame Pokuya enso ewo Facebook wo Felicia Enchiwa ewo ho Abena Safuwa Gladys Ochre omunyina ewo Facebook Boma Alex enso ejina so bi Alice Amoaten ejina so Franca Omensa UK ejina so Angela Sapon NESum Ochre Gladys NESum Felicia Enchiwa Frank Safo Appel enso ejina so bebre ne enipa ne bebre amasewa ejina so any dodo na any yeso bishop ene enumre Sambre dia mo amowo space na so nyina ya mamo nyina jo ewo baabi amowo bia obi manso obi kroso ya da Awurade asema mokra Sambre dia wo ba fa phone no na wa fro obi na obi so afro obi se Cedar awa don na du yes ebra so se ye di onyankopon hitasem no ebra hwefo ne etiefo ye wie pe ya gira so ade asere Awurade hom oburu ho ade ti sabre de afro obi no bi so fro obi se sabre yi de eye Cedar awa ebia na ne de di kan a one ya hwe Cedar awa dwumadie na adanse wo so empempem na Awurade ye wona bisade ma wo enti wa wo hwame a wo tie me se wonye tie nyame asempe no de ye adwuma na wona mebo mpa ya Awurade be firi soro soro ama wadanse amen se Awurade otie me amen mo so a mo space no so Facebook mo share link no na mo fa mo comments mra mo share link no platform bi o so bia mo share na Cedar awa ye ba eye Sompa fidikesi yi so a nyame asama ye de bra hwefo ne tiefo ne se ehefa na ye gyanom nyankopon no wo where is the God of our fathers yes ye na gyanom nyankopon de oyi ye na gyanom firi Misrim odo won ko Kena asase no so jojo amo ho ama asem de ma oboni wonta de oma oni bie ma doso che de obi de baby bia kwan nie obokwan to baby bia kwan wo de oma ye na gyanom nyini cheye adenti na ya penso nipa ewu ntentem sa adenti na ohaw ne amane etoto yensa nyankopon no ni hobio mana ana nyankopon no ye adwuma tete bremu no ya penso de nyankopon na wasesa anso Hebrew fo nwoma no ose seni onyankopon te nura enne ene wo chena no ose sa nyankopon no onsesa otesa finhia da pem hallelujah amen na ko hye ye bose ode ye wo ho edi kosi wiase ewiye na nyankopon afa nyame mfa ba bibia ye generation ya po nyame asem ye generation ya mfa nyame asem nya adwuma biom aya 21st century bronsame yi nyame asem afri nyame matim kwasam ana odi ajapade sika kwantuo ana awura nipa etim osofo bia pesika obia peso ya ajapade menkasa enye na kwan a ye faso peno no ose di open ho anya na onfa kwan papa so no otesa akokohwede a obutu kosua enye ono no to yeso na na chire no obeda ne de ben okwase ya
enti ɔse ne nna na obedi na asase no so ɔbɛsɛ bum mienu na wafa enti ne nipa bi kɔ intententente wu intentem ne nyina ne sɛ nyame yɔ ne nyame adwene no efiri nipa tim kwasem ɔsɔfo yɛ bɛ wiase yɛmfa hwe ama yɛ kɔ so a yɛntimi nyɛ dan ɛmfa hwe mfiri mu nkɔ de yɛ pere ɛpa nyɛ nyinaa yɛbɛ gya ne nyinaa ɔsɔfo brɛ wo bere nyinaa o makura wawo wɔn a wohwɛ wɔn ɛnɛ ɔmo bɛ na dadi na woyɛ na hani ɔsɔfo yɛde woto adaka mu a hani ne nyinaa firi hɔ dadi ne nyinaa ne ni hɔ mfro biom ọba ni esi to flowers de twehwe wachi red biom san wachi hwe adaka no mpo die na mepese meka kire wo ye momode ase de nyame asem be nante enu nti ne ba fidie so a meka kire Deuteronomy chapter 28 no from verse 1 to 14 nyina o kasafa se beba se wo beti awurade asem wo de awurade asem be nante a inhire beba wo so na free verse 15 kɔ no ɔsɔfo awura wosɛm ɔse no me no betim enti wamfa nyame asɛm anya adwuma woyɛ ɔsɔfoɔ woyɛ ɔhene woyɛ ɔhema woyɛ amanyoni woyɛ hwan wowɔ akwantuom watu kwan akɔbi man so ɔse no me nyinaa betim na no me ne ba bɛka yes ɔse adeɛ bi a wode wo nsa bɛsom bia no me ne bɛka ɔse no me bɛsɛn akaw ɛwɔ wadi fire na no me akaw wɔ fiba Cedar awa bosomi bia won semfo ayi na yakasa afa ho na bosomi nsema ya hyase a ye ka ho asem se obebu ho akonta ade bia wo ye bia ade bia nyame de ama obia obebu ho akonta onipadua yi kura obebu ho akonta kwasem onipadua nyame de aba obebu ho akonta oba na waware no obebu ho akonta bema na wawale no obebu no ho akonta enkura na nyame de adom nyina obebu ho akonta adom nyame de ama se faye na dwuma obebu ho akonta enti azuka ene na pamfo a enne omo MCR omo chinchin fidie se no mo se chinchin fidie nyina omo bebu ho akonta omo chinchin ma no tefa so omo bebu ho akonta hallelujah amen bible say ni yoye nyina de nipa be na sase su nyina baba bebie na sofo book mako na yenko book na nyankopon ka ho asem bebre ni mo o se ye wo the book of records enti se ne enne o pa bibi the akoso wo fidikese Sompa TV Sompa radio omo date ni pe omo akoyi ni nyina aba no sa na nyankopon se o book of records bibi bia wom enti dia na wo ye enti obi se ana me bompa ya nyame ntie ana se kura de nyankopon kura no de ontie mpa se tete no na nyame suru wo ho titi na ebuo ni die wo ho ene ebuo ni die afri nyame fie ene social media ba aman foforo ebua won ewo dwadie mu no man no koso omo economy egro ko nanim no ye de social media den na de ye ye de social media no say ade edidi atam YouTube ho ne nuama obekọ TikTok ho social media obi na akoto no osem osem sene be ya ono osofo ode benya fame ode benya ni followers o kan sem sene be ya nipa beboa no ene nsem na eba na no den kwasem ene bebe bia na mi de wadru so a mepese fa o twere dua no na na ebe ko twere sem no na fa onuma na na de me no ka ho asem ye accountability for our words accountability for our words akontabua ensem bia free anumo ba ye bebu ho akonta enti ensem bia ma betra Sompa TV so ni Sompa radio ni ayiko FM amutie me ensem bia make bia mebu ho akonta se me pe enim woni pa ho a mebu ho akonta nti osofa wo hwemi a utie me se ebia nsem na wo ka nsem se ne be ya wo de bebu nipa wo de benya ho a wo bebu ho akonta amayoni nsem a wo ka se ne be ya wo da nipa na nipa nto aba man
na wo be fom oman ni sika osofo nipa no omayono ntime nwane mfiri dabi na mra no nya so ya eye nipa se wo mra no so ya eye osa nyankopon weyi nani ayeden afiri so wo mra no na nya so yemi atwresam Matthew chapter 12 verse 36 and 37 Matthew eneme no kasa fa nsem bia ubie wa no kan bia obebu ho akonta obebu ho atan yanko Matthew asempapa eti edumienu ni mu aduasa ensia kopem aduasa nson ose mesemo se asehu biara enipa beka no mesemo se asemhu no bia onipa be bia wa no akan biara obebu ho akonta atemuda na wonsam so na onam bebu ubem o se wonsam so na nyame be nam bebu ubem na wonsam so na onam bebu na wonsam so na rade nam bebu fo enti wo a wo hwe me a wo tie me asem be na ya wo ka afi we from January so September yen be na waka de waka no kukuam de waka no wo o cell phone so eye o mobile no o handy Germany ni be ka cho se me handy kwasem o handy na ekuta wo no nsama waka no so de o de ko hye aduaye kan ye de o de ko hye washroom kan ye de o de ko gira adua kase na wo mo fikire ho no kan ye de o de ko gira o garden no mo kan ye nyina nyankopon se obebu ho akonta enti me bisa wo se waka nsem waka ni yie osofo wedne obi kan nsem se ne be ya oye den ode benya sika nipa beboa no ene ko wura nyame fie mpo a enka asofo no mu bi mpo na ka ye kan nyame adwene mpo no ebi mu po kan nsem a o twa ntora wo nsuro se ne be ya nipa beboa no se ne be ya nipa ebeje na tum se ne be ya obenya sika ne ahonyade na wo maame no papa de o si wabusuafie no oheva muni ho abusuafie no oheva ene kura kese yemra kumase Ashtown adan na esisi onyina ya nsamafo dan kwasem fanchene bra no mo ne santase kurodada no mu nyina empatase dan egugu ha ne adum nyina fie nyina ya nsamafo dan eye bisa se de o si dan no owai o kono dan no de koye na na so wa dabi enti yensem a ye kan se na be ya nipa beji ya tum nipa be boa ye no eno na ene dei wo fra wrade hia demu a nyame nye wo so asofo ye hwese na nipa si wu obi bre toka na ka na eku no obi bre esi fie na efie na nkasa ja tom na jana ashen asofo obi bre nye sika na yare abebo no ontime ne bre so aba ene dietitian wo ka ekire ena o kire se medical doctor wo ka ekire na eche waduane adie ono ndo de to diet so o kire time afa didi o se born anwumra no na ya man didi biom kwasem o so for body watre kra Cedar one ma pem no oyi mie na die ya twam no twam miensa no o se no di miensa udi bro so pe o sugar no be rise o be wuntem na nyame na o share your boss say ono ne ye yare safo no ena nyame no wo hefa Yanko Psalm 50 from verse 16 to 22 e to da yansema yeka obi sopa ni nua o sopa ne papa o sopa ne sofo o sopa na asoreba di one ne bo anan kwa asolifi o sopa no ni fi pemfo ni pa one ne eye adwuma wo adwom ho adwasuo ho Central Market ho o sen no se ne be ya nipa mo beto na ade no emeto biom ni customers no o pese o sen no na sa ni customers nyina mra no ho na de wo ye nyina na edu kwasiada wakotena so de dem edu memne da memeda kwahwefo mechia memeda kwahwefo nyina na wakotena memeda sa odi homeda no edu kwasiada na wabetena Cedar so de dem so obetie nyankopon asem edu fiada na wo se ukoye sala no okoye sala wafa obuta tentente ukwa obuta kase ekuta wo enti sa no komsheni Muhammad kan no dabi
Sana yen radi Yesu Kristo ba na obeka no. O se asem bia ye ka. Ni anamo bia ye tuo. Ye ni anom basre fonwum. Eya me that time. So esese ye bisa se Yesu kana sana. Entin eye Yesu fe ana. Entin nsem na wafa handi. Osofo de entin amegyina no. Obi afa fon aye ko ba ko pe obi aware egu. Kwasem Obi aye ko ba ko pe nanum asem ntin de obu obi omwa no biom. Obi na ebu obi obo wisia bi obo akunani bi nanum asem ba ko pe. Obi ti meka kwa so ebefo o be anso boa na obo ni ntin no o kasa asa na be nipa no moa no bi. Etu fi so obefa ho adi. Dabi Ebusuya onyankopon to nyankopon na pagya Joseph nko an o pagya Joseph wie no nyame fa Joseph soje eje ni o papa ni o maame eni kromu ni nyina kopie wo Misrim eye da na Israel fo kopie wo Misrim enam Joseph nko an so enti enne onyame apagya ni pa bi wo abusuam ebi akopie Europe ebi akopie Asia ebi akopie America ebi akopie Nkran takurade ebi so wo kroketua mu anso so enne ekoba ne se na wonko na ye ne wo kasa ofio wa say abusua ni nyina se obia so bia nye ena sofo kura se woni we kasa wo sika nyina be hye ye be yi wadi wadwumam ena waye sese wunti efie na si ho no obu ho ono wasi abanso to aso miensa se abusua ntenam wafa phone afre brochire asaya abusua ni nyina amane efie na si ho a emu afu ento fi said de oye wo ho beto dabi ensam na afru wanu mabana onyankopon se waye koma wo hwe wo no ofi se ohun ye osofo ye ntie de nyankopon aka obonefo de nyankopon se ne se adenti na wo kama hye de na wo de wano bom apam di na wo kro ya wo kire nim ka na wo to mensem gu wachi se wo hu no wifo a ye open asem yo woni awale sefo na ebo yo uja wa no koboni mu uja wa no titi ho yi o uja wa no koboni mu enti nsem be na efiri wanu ba Bible say asem biara ebe firi wanu ma ebebe biara no o say onam so bebu bem onam so bebu fo o say foto aso uja wa no koboni mu na o touch them atoto na ada asem o trase ka unua ho nsem wo maame bampo o sopa no o say o maame ba o a one ne free efun ba ko mpo o sopa no e twam toroto no so ento be fa ho adi dabi o mfa ho ni da o sopa no o so foto waye ye no na maye komu me nyame maye komu no susu mete se o susu se me de achew meka wanim na me de matata wanim mo amore firi onyankopon no onwunu ye hu an na mantete mo asinesine a ogefo biara ni enti nyankopon se de wo bia wanu mo ka no enche obetetew asinesine obi di adanse krumo kwatira bi be kwa hifia ko di adanse fiada obi be kokota ko di adanse krumo oni ho asem ne sie nyina oni ho wakodi di dan ademudie osema danfo no mekama makasa na me wo ho okoka de eba no ha obi be ba wo so be kwa yanko wo be bompa ya boa nyankopon ma wo mfinhia oha onyame be bum se bum be chamienu 50 wo na wo sene no 50 wo na wo sene no hwenso wa ben 50 enti osofo udi sofo a na wo se wo twa ntoro se ne be ye wo benya sika wo ye posini o twa ntoro se ne be ye wo benya sika ebia wakonya kwan so se monkoye moto check eye se mo nya na moa wo bon se mo check over speed wo bon se kanu ba wo di akere so osofo o de kira se nam se fidie nu nkuta no nje o di mo se wakobe se 50 pe o se wako 102 150 o pa na ji ni sika no di obeji o o ba pake ka se gu ho se o pesika enti adwuma bi a wo ye ne nsem bi a wo bie wa no ka biara obebo ho akonta eno na akofa how ne amane abre ye generation enti wo hu owifo se yesi obi akum ni pa na yesi atayi awia de Ghana nyina wakodem wo so ko tro na wo twa no oni atayi nyina yepe epe na onhwa bebe bi a onyankopon bobo
ne kra chi wade no o se nioma nsien ene nson ye me kra metan esan ye me kra chi wade say no se kan no e wo Proverbs chapter 6 from verse 16 to 19 no o kan atoro so kan atoro te chedema enti nsem afru wanu ban no eye papa eye no kre enti uni wudi ni nyina ya pe wo kwasem uni de watwa obi mene ni nyina ya pe de waje obi ayere de wakofo obi yere no ni nyina ya pe Bible na eka do wano atwa ne sekan enti ose ye woni pa mo de omo anu kum nipa enti osofo kan Jeremiah chapter 18 from verse 18 no kona ose momre na yempam Jeremiah tiri so na yemfa ya no enkum no enti nipa bebredi omo anu ekum nipa obi de na no okum obi awade obi de na no okum obi adwuma wo eho adwuma no nko hoda anso timi di adanse se me koto nuema ho enyenyenyenye me ko ye tire wo ho me se me tinase nyina ye kuru anso nko hoda osofo wo de kan Jeremiah chapter 18 verse bebe bi o kan se momra na empam Jeremiah na fa ya no nkudo na ahwefo ntie efe se omo de atoso na o kan se momra ma yenko pam Jeremiah tire so na mra enyilan philosopher ho na futuo empa onyansafo anum na asem eremo odifo momna me yemfa techema nkum no o se de na yemfa nku no techema enti ena obedi nano ekum sofo bi anyame afre no eda bi anyame afre no nyumtuni anyame afre no obi anyame di adwuma bi adom no wa bi adwuma se moboro wafo bi nya den enya bi osofo ko central market se ya obu an shop na wa bi ne nimu ena boboro wafo bi ye den eton nuama obu okra na the freezer kese si ho ena manfo man ko mba ko bokro no mba ko bo adwaman no mako jinsuo no bi akoton no ma be yesese dra nwumra no ma fa o de wa no kum sa adwuma yi a ofisa nyame be jao dabi enti o how be ba wo so enti nipa bi di o ma no ekum amanfo awade enti o de wa no akum obi adwuma wa no na echetuo eka eche AK47 amanfo di o ma no kum politicians no do kenyino nim se nya nokure kontompo ene nokure se yes nipa na eka na awira ho sem ne se obekom no na ye kristofo ya onye Cedar member no ye Pentecost ni o ye Catholic ni memre da konwefo ni ana se eye muslimi okuta buta monyina me mamonyina salam alaikum echi aye ni anomo ya france kramofo nyina nyame de ye ba asase we so e ma botae enti adenti na oso bompa nyame ntie osofo memre na so yenko Isaiah chapter 59 from verse 1 to 3 osi nyame nsa nyetia yenka na yenko Isaiah 59 verse 1 to 3 osi hwe Erade nsa nyetia enso oje na nasumunya de a enti asem na mom mamumu yo ne de amamo ne mo emunyankopon ntam atete na bone na akata nani a afiri mo ho a enti ontie na moja akeka mo nsem na amumuya agu mo nsatia ho fin mano akeka atrosem mano ya dai akeka atrosem na tatrema brother turn the first over ya enti na de me ka kire on se asem biere efri wanu mo ba no nyankopon se onam so na bebu bem ana se onam so ebebu fo na wonte de nyame ka onam Isaiah so o se no nti na obo mpa ya nya adwuma no enti na o confession ye o boneka o me ne wa wo hwe me na o boneka won sa wadi namfofo bi echi wadi nipa bi echi ensem o kan na nya no enya no kro wan kasa won se eye sisi wo so enam so on de sisi on fa hundi e ba de nyame peso de ma obia no e be frunsa nyame nhira na nyame nya okese ebi afa na ohwe TV na ye Cedar hour na wotie no eye bishop abesake kwapon ne Cedar hour team no na ye hia Awurade asoma me se me mfa hintasem wo nyina mra ahwefo ne tiefo na yenya de nyame asem ye adwuma sani atetefo no ye adwuma nyankopon senche ne gusu a ye adwuma na nwanwa adwuma no gusu a ogie no nyame gusu a ogie ne ma
nyame shira no onye okese shalom peace na eda dwada say ye ba pe eda dwada ye ba pe dwuma ye bedi no dwada ne say ye be ye odima empire ye san ba okuada pe okuada so dwuma dia bedi ne say ye midweek ye bom paye de na aka no hwewrade nsa ye say bie kwan ema wona one ye som ewo Cedar awaso no omo ebi di omo dance ye den eba na ya bo na ye mre no ko intimate 5 minutes pe epeke adanse entitie me ye onya fansuo no si TV no so afansuo no si TV no so onya fa documents bi ansisi so insio ne ebo so mpa ye wi a adwuma bi o ye bia enkoso a eye Yesu moja yen sankyere fa koguo na ehwe de nyame o yare anom bi amafo ye eye adwuma wefuo mu kro betime de bi akọ osofo bia ne de nyame de ne ba asase so onye de ome o yare anom bi obi bi yare amane bi num adanse etu yade eyi o how free nyame maso hallelujah na ye bienti when de enye se wo frese me mo mpa ye mo sa 5 minutes o fre de oba Cedar awaso de awrade de ayam 5 minutes pe ewie pe ye na de mpa bo no ebi one ye bo mpa Cedar awa ebi ansuo ebi so mpa bo do documents ebi o adwuma sem ena awrade aye enti me biatum ubietum pa mesre se nyame na ya odoma wati ma wuram enti o o TV no volume no radio no mesre se obeye de obamute no obelowa no se na be ya wakasa ahwefo ne tiefo ebeti eye studio line no ena ofre eye 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 mo amohwe TV normal na egu ho no obetimi afra na ode wa dance Cedar our dance ya eden aba asane ya bompa ye me friend pa be se 3 pe if se mene no copy Cedar our. Praise God. Praise God. Ojraso. Praise God. More frɛ Cedar line no. Ofra yente men peke frɛ studio line no. Praise God. Hello. Hallelujah, Papa. Ode ne baby okasa fredi na awrade ayo. Papa, ayo bana kase fine. Yamisha. Madina udino. Enen kwanda mde tu ba papa nyame de wo yeduma. Yamisha. Amen. Amen. We dey dance na efre. Nyankopon shira. Praise God. Hallelujah. Odi ne baby okasa fro mame. Pastor me kasa free me mam be ni dia dance ni bi. Dia dance mommy ahwefo na tiefo tio. Mame kasa kasa menti ho wo radio na sa TV kasa go eye wo cell phone mo na yetie. Pastor me kasa free me ma. Kasa yetie. Pastor ma dance ni se. Yetie na last week when I'm serious, but the week we Munyama Sisa were Juman Mukura. The family didn't economic copy one maybe and a Friday and a Monday in the say and never come to school and Niampen is and a button and a boat quick number. Hallelujah. Nyankopon say en sana dwuma so na obeshira. Amen. Me sande wa dwuma no dosu ko Yesu mojem. Awurade ntwe atofo wura wa dwuma mu Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na awurade ayo. First me didn't nice me kasa free diaso. Diaso. For Sunday mpaebɔ na yɛyɛ no di mu adanse sɔfo na meto na meni 160 pot adwuma sɛm saa yɛbɔ mpae nwie nnipa na menande ne ho nso bɛfrɛ me no nnipa no afrɛ me ɔfrɛ me nso awurade ahyɛ ndeɛ no mu nyam sɔfo meda wase Amen.
me sign the odosu ko yesu mojem nyankopon bia bia kwan destiny helpers erade ntwe omoma amen praise god even odin ne baby okasa free na dia na erade ayo Pacham kasafia da na midindi Winifred Adan Pache ane yetio Pacha Adan obon pakacha say I am friends on good TV nani. That's right. Any dan na chono. Na obon bantality na mi yin so ba kono no. Litino pambe bi. Amen. Hallelujah. May the ocean yesu mojem yare no mabium. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa Cedar. For Christ so odini baby okasa free na dia na erade aye. Pacha me kasa free da kojum. Da kojum. Pacha me na tinya mi wi school 3 years ni. Ma shosa ninja. Enti eba ye no. Na me ra ho nti me yese me hye me ho akonfo na me de oil see TV no so. Adam me yese me hye me ho akonfo na me si me de bi me can be atafre. Pata city hono me ma ba mi chini se me hye me ho akonfo da. Me da mo so kwan so ne mo mpai. Hallelujah. We so your gia kesia onyame nam Cedar hours so age obi afiri owuo mo. Hallelujah. Me de wo hye yesu mojem. Ade biara asebia erade sa nya de yefo from amen. Eya from ye me free TV no so from me. Praise God. Praise God. Ojira so yan tell kan wo free ha. Praise God. On so beti me abaso oh yan tell kan wo ha into San Frebium San Brasubium. Praise God. Ode ne baby okasa free na dia na awrade aye obama wo ne so kakra ma ye. Me plancho me kasa free Dominance ahwefo na tiefo tiewo. Me plancho me ekwe money ba anytime be na me se me ne mo bom pa enti. That's right. I was there mon pa bona mo chere na e kama pa nya me shira mo pa. Amen. And there may also share onyankopon sa. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Oneno we chire pa ma oneso kakra ma me. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ma oneso kakra ma me. Dia na awrade ayo. Hello. Hallelujah. What's up on it? Oh. Hallelujah. Fedia meton kan. Dia na awrade aye. Me go so this yamas ma tete. Sabre de eye adansia bre gina so enche eno be bompai. Praise God. Odine babi okasa fro. Le kasa free body Fransa. Enkransa. Ye tie wadansia no. That's right. Aboa no yire no ma. Papa de bia yene mopo. Amen. Fransa body. Ya da tete. Aboa yene yene ma papa. Ya ikemu na ye kompa yene. Papa. Amen. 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 We dia mesra mo say mentime mfa ofrafo bia biom muguso pa dance fo no muguso mama say azuka afofa bi gina so mama dio gina so mama na kasa wa praise God. Hallelujah, Papa. Ode ne babi okasa fra dia na awrade ayo. Ndiri hali am kasa tu kuma asata no so but so te awrade ayo na se me so da ya na nti so kra nti me be da na din so di apete me sumi ya so na me mpaso na de so da ya me kai ni na de awrade ayo no. The awrade ayo no. Amen.
Awurade nhyira wo pii. Amen. Yɛbɛsrɛ sɛ yɛntimi mfa adansefo bia wɔ ha bio. Fa ohwɛ o TV n'anim ama ohwɛ TV no. Wobɛwo sɛ numbers 3 gu so deɛ di kan ne deɛ tɔ so mmienu nyinaa yɛ WhatsApp numbers. Wobɛtumi ayɛ wadanse no voice note ato so. Nyame yɛ adɔma Friday. Yɛba fidie so yɛbɛbɔ ama ahwɛfo ne tiefo so atie bi. Na sabre deɛ me ne wo bɔ mpae. Me no bompa afa na wo hwe ya wo tie ya fansuo no bi si TV ne so etu mogya mo yade inti mo yade wana o mabubuo enante wona wo kidney sa won yade amafo adwuma eye o documents bi o passport o CV obi o appointment fa documents nyina ego so ebia o ba bi wo problem ukuru fa the photo to so Awurade ne nsa beka ya mera no koye bompa ye beye se 5 minutes na me pese Bible says Awurade emma bompaya Awurade firi soro mo soro eje wo kasa Awurade Yesu enanwumrei anopai awie ahomache samre ye matie wasem se asem biara efiri yanum ba no wonam so ena bebu ye bem anasa wonam so ena bebu ye fo Awurade hume mobo samaka asem bia enya le dwanto Awurade sema omoja na shegu mabo ni fafre no emfa ncheme enteme ho seseya bia wanna bompai asafo Awurade go no bompai ya numu asem ya tie fora hodo aye twa wata so Awurade wo ko so asia wo sunyane oso search yara ya o settlement oso wa bransa Awurade am so bebo watakwa o watakura Kristo ya bom so tro se dia ba ya kwa temu ona so dia ya kwa anemo sire Awurade ya Awurade ya wo ha wo chem ene ye dwane wa na so ja bai so mo ja na mo Awurade fo cha horo ya mo woni Awurade fo ya fo so cha Awurade fo ya fo cha of Jesus kasa Awurade Yesu efri eda juada ebesi eno ukuaden da ye boni bi amaso ya mekai ne dia menkai sunso boni ebe breme ma juma break it out say ya open your mouth and break out asafora ya bombe ya boni ya opane ya bombe chada yenu ana ye beside ayana say call you go fuda oh yes God want something ya pray da ya juma na pray da ya body bi ya am pray so da ya body bi ya am pray we break out from any evil dreams we break out from any evil dreams we break out from any evil dreams in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. Obi a waso da ye boni bia desu so boni bebrel say ye wo ba ukru yire me di Yesu di twa da ye num amen mo am space na so Facebook YouTube mo type I break out 3 times empire to so ye day efri kira ena ye midweek ye de na aka wo na wotwum Awurade nsa se na aka enye nhira na ma oton a ye nto nhira ne empeja enubonyam upia odi nhira beba obu a wo hwe me utie me nuama mu aye den wo hwe bibie num na wotwe efri kira kwa Awurade betimi aye kasa Awurade Yesu me gina wasem so I Psalm 37 verse 5 so Psalm 37 verse 5 se me de aka aka ewo na wotwe mu na aka wo na wotwe mu me de hwe won sa se Awurade ma mu nhira emu peja emu bambo emu adanse emra be wanu bom pa ya fo Awurade peja na wotwe sofra na wotwe ya pa ya na wotwe sofra na be wanu sra Awurade me do Awurade
wa yɛtɔ so a yɛntua mesrɛma wo mesrɛ pampɔma wo na wɔtwe ma aka na in the name of Jesus. Obi a wo hwɛ me a wo tie me ɛnɛ yɛ midweek. Efiri dwada ebesi ɛnɛ okuada. Bioma mu ayɛ den. Me bɔ mpae sɛ efiri kyina kɔ. Me fra danse ma o. Bioma mu nyambrɛ. O Yesu demo. Amen. Amen. Mpae twa to a yɛ bɔ. O wa koma so ade bi a o sɛ Awurade na me adanse. Makoma me hia ba. Me hia yaresa. Me hia adwuma, me hia sika bi wa no ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade ma me adanse. Awurade yɛ bɔ bi a wo hwɛ yɛ ma me ma adanse. Ma me kura adanse. Sika sɛm, adwuma sɛm, ayaresa, awo sɛm, Awurade fa dom, Awurade fa dom, Awurade fa dom. Sika sɛm mu adanse. Awo mu adanse. In the name of Jesus. Wa wo hwɛ me a wo tie me fra adanse ma o. Amen. Afe pagya wo nsuo wo documents bi asom Awurade obi a wapagya nsuo bi a medane nsuo Yesu moja medane nsuo insenkyerene nsuo medane nsuo ayadesa nsuo nyame tumi mbonwuram me hye nyame ahoɔden sɛ mbonwuram dia odi nsuo bɛyɛ bia adanse mmra documents bi a wapagya wasom me frɛ nyame tumi sɛ adanse ntoso wɔ Yesu demo. Amen. Nsuo no dia odi bɛyɛ biara adanse ba bo a adwuma kɔ adwuma so kura nneɛma nkɔ yie fa kɔ adwuma no wo yare nombi obi bi yare nombi Awurade bɛma wadanse nyame yɛ adoma ɔkyena kɔsi ne fiada yɛbɛhyia ɔkyena deɛ yɛbɛnya kwan na yɛabɔ mpa yɛafa personal problems ho nyankopɔn de dom ya saa bere deɛ ɔhwɛ TV no so a numbers 3 no nyina agu ɔmede 1 hour esi hɔ mo a mopɛ sɛ me ne mɔbɔ mpa yɛ nyina saa bere na mɛnya bere no mo abɔ mpa me free ha pɛ every time go see 11 no me di kan ne de to so mienu kro betima send no voice note aba e be ofre na won sa kan ya frɛ uguso afra obenya e ye 0557 000 967 0557 000 967 0557 30 90 80 0557 30 80 last number 0553 53 89 0553 89 Koswa hia Sompa TV Koswa tie Sompa radio ni ayiko menyi we fidie no mfiri ho ye free asofo foforo di echi na obeye nhyira. Bye bye. Praise the Lord.